Ɛyɛ a na moato nsa afrɛ no. Naba no yɛ 0246 359. Nka no atumi akɔyɛ yɛ home ho nsɛm no ɛbɛgyina ne nan so. Kɔ adwammaa so kɔpɛ bi tɔ 0501 390 338. Ɛno ɛne Yas eh, toothbrush ɛne ne paste no ɛma a wobɛfrɛ na wo ne wɔn mu atumi adi dwa. Apam, mepakyɛ me mo akɔ aba. Mɛgye so amu. Honam te sɛ Dɔndɔn hema kama. Ho ayɛ fɛ. Ah, me sɛ wode wo ho bɔ dɔndɔn a, dɔndɔn ne saa wo. Nti Eti sɛ Dɔndɔn gu so hema saa me. n'ankasa ne Akosua Nhyira. Nɔkorɛ. Akosua Agoaboa gye maame ɔbaa pa yɛkyea wo. Na Mr Jeremiah. Yes madam. Ɛhonam te sɛn? Nyame adom, Nyame adom bia bɔkɔɔ. Ɛnɛ nso yɛ da foforɔ. Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Saa. Wafa girl bi ahwɛ ne paa ma ɔde wasi mpɛn. Ebi nto me da mo. Wafa ɔbaa bi ne no atena ama watwi wadi asɛ wakɔfo wakyi watwa afo wakyi nso ɔda so na ɔte. Oh dabi ebi nto me da. Wate bi pɛn? Mate bi da. Ɛkɔ so. Paa paa mate paa. Asɛm wei na mpɛ sɛ mbisa me misa a wobɛka akyerɛ me sɛ me ntwe mpena ansa ne aware baa me deɛ me se ɛbɛyɛ yie a mm ka Oh bisa me ɛ. Kuruwa wei se ɔse ma ne nsa gya ɛbɛyɛ anka ma ne nsa me ho Na bisa me ɛno ɛ. kɔfa ɔbaa ne na tena ɛwɔ abere a ɛɛ me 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 nkɔhwehwɛ mu huhu ne suban ne adeɛ suban no nso bɛhu atɔ da bi a yɛ na bi wɔ hɔ a yɛde ahyɛ tokuro mu Wohu ayɛ ne sɛ nyinaa gold wie o. ɔbo ase gold no ɛhyɛ tokuro mu ne na ntena ɛtɔ da bi a wonhu. Na yɛbɛkɔ yɛn nuabarima bi so. Wei nyɛ odiyifoɔ Samuel yɛ a na ɔwɔ Bible mu no. Yɛnhwɛ na yɛnkɔ Samuel nkyɛn wɔ Kumase, Kano so na aberanteɛ yi butu. Wɔse abaayewa bi pɛ sɛ ɔdi n'ani sɛ prefa, nso ɔdɔ no paa o, ɔdɔ yi, ɔdɔ a ɔdɔ yi koraa, ɛyɛ dɛn koraa na ɔdɔ nso so ɛbɛka nnipa abrabɔ ho. Ɛɛ, ɔdɔ ni hɔ nso a nkɛnyɛ. Nkɛnyɛ o, sisa. Aunty Kwansema, Maame Nano ase administrator, Sompa 106.5 FM, ɛɛ, wɔn nso ɛbɔ yɛn akyi dɔm wɔ ha se nom na systematic person nso ɛhwɛ social media handles no. Dwumadie yi, kae sɛ yɛtoatoa nhoma na yɛne yɛn nua barima no akasa no, Ɛretwa fa Sompa 106.5 FM Accra ha a, ɛbɛdaadaa ne ho na akɔ akɔfa ɛyɛ Bono Apueeɛ Mantam Kuropɔn Takyiman mu, Sompa 106.1 FM, afei Nkoranza Sompa 90.7, Dɔma ɛyɛ Sompa 101.3 FM, ɛna Tarkwa nso Sompa 101.1 FM, ɛna Takoradi Sompa 103.3 FM, Adamfo Pa Radio wɔ France, Paris. Saa nso na wode w'ani kyerɛ mu wɔ decoder no so a, ɛyɛ Sompa FM. YouTube ɛyɛ Sompa FM Live, ɛna Facebook no nso ɛyɛ Sompa 106.5 FM. Na yɛrekɔ yɛn nua bɛrima Samuel ɛwɔ ahoma no so, yɛne ne nkɔbɔ nkɔmmɔ na yɛnhwɛ. Ɔse ohia adwenkyerɛ bi de afiri yɛ hɔ. Yɛn nko ara yɛntumi ngye mfa ma no esiane sɛ nyansa nni baakofoɔ tirim nti no, yɛde asɛm no reto badwa serɛdɛ na mo nyinaa atiefoɔ ne ahwɛfoɔ moatumi akyerɛ mo adwene duru berɛ no a yɛbɛbue ahoma no berɛ a moretie no na mo nso mode mo afotuo ama no. Same, mepakyɛw, Yamoah ha, Sompa 106.5 FM Accra so nie. Hello. Hello. Pakyɛ ɔte me nka? Mepakyɛ mete wo nka. Na ho te sɛn? Mepakyɛ Nyame adom pakyɛ na mo nso ɛ? Onyankopɔn kura yɛ wɔ ha. Same, wowɔ Kumasi Tano so sɛsi anaasɛ ɔwɔ hen? Mepakyɛ mewɔ Kumasi Tano so, mewɔ site a meyɛ adwuma. Woka asɛm bi kyerɛ yɛ sɛ wohia adwenkyerɛ na apɛ sɛ wode to mmɔborɔwa asɛm dwumadie so na yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nso tumi boa wo wɔ saa kwan no so. Edi nkan no, Same yɛ nipa bɛn? Yɛwoo no wɔ hen? Ne nua mu yɛ sɛn? Sɛn na abusua no si teɛ? Bɔ yɛn nkyerɛmu kakra nsa. Ah ok, mepakyɛw yɛyɛ anuafoɔ fɔ. Ɛyɛ a na w'adarom w'apagya wo nne kakra de ama yɛn na yɛatumi ate wo nka yie. Mepakyɛw yɛyɛ nkora fɔ, yɛyɛ anuafoɔ fɔ. Ok. Na mepakyɛw m'akyi firi eh, Suma, Sampa. Oh ok, Suma Ahenkuro. Ok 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 ɛɛ Bodi ɛ side hɔ. Wei yɛ Drɔbo side hɔ. Wokɔ ɛyi a yɛfrɛ ne sɛn ɛɛ Sampa mm ah Sampa wo na sɛ wasi wosi ɛyi a ɛɛ Brodi a na wokɔ ɛyi hɔ ano no Cote d'Ivoire fa mu ano no. Ma yɛmmisa wo, ɛɛ, ɛyɛɛ dɛn na wobɛpuee Kumasi Asante mantam mu? Ɛɛ, mepakyɛw, abrabɔ yi ara, adwuma na ɛde me ba ha. M'adamfo bi na ɛnam no so ma mebaa Kumasi Tanofo ma mebɛsua adwuma, construction. Construction work. Mepakyɛw, mesi work na meyɛ. Woba Kumasi no woadi mfie bɛyɛ sɛn? Oh, at least meba Kumasi deɛ na mewɔ bɛyɛ 18 years. 18. Mepakyɛw, ane. Seesei woanya mfie sɛn? Mesi deɛ mekeka kɔ 24 years. 24 years. Mepakyɛw, ane. Same, wo se wo ne ɔbaa bi ɛte ma ɔdi w'ani, wɔyɛ adeɛ bi, wopɛ sɛ yɛboa woɔ. Wobɛtumi abɔ yɛn nkyerɛ mu, abaayewa no wɔyɛ hwan, wokɔhyia no wɔ he na sɛn na mosi hyɛ aseɛ? Ah, oh, mepakyɛw, Adaroma, abaayewa no mehyia no wɔ Abuakwa. Mehyia no Abuakwa na mekɔtɔ adeɛ na mehyia abaayewa no. Mehyia no almost 2017 mu na mehyia no. Ɛna me ne no di nkɔmmɔ na mede m'abrabɔ sɛm to n'anim sɛ mete ne m'anim obiara ni bi because mebrɛ me obi a meyɛ brɛfoɔ paa. Matena akurase ara soa nnua yɛ nneɛma bebree nti no mepɛ ɔbaa a ɔbɛka me ho a ɔbɛboa me a m'abrabɔ bɛtumi atu mpɔn a mɛtumi ahwɛ akyiri ma. Nti fa na mebɛfa ato me ho so na ma aboa wɔ adwuma mu, wasua adwuma pɔn na wabɛka me ma bie container ama wo no deɛ, ka me ho na ɛboa me na me so memmoa. Sompa FM. Baa nansen bɛɛ 1 month time mekɔ m'akyi kakra, mekɔhwɛ m'akyi. Baa mebaa na sɛ ne nneyɛɛ asesa, ne kɔɔ yam ne ne kasa no asesa. Ebetumi Ne call, telephone call asesa na ne nneyɛɛ nso asesa. Ne mepakyɛw ne nneyɛɛ so asesa. Wo ne ne tena yɛ na ɛde sɛn? Mepakyɛw me ne ne tena deɛ ɛkɔ 4 years. Oh, okay. Nti ɔno ankasa no ɔwɔ mfie sɛn? Sɛsi a yɛkasa yi. He said ɔbɛ 20 years. Na sɛ ɔfa no na ɔbɛ sɛ 16. Mepakyɛw ne. Na osua adwuma dada na ɔkɔ school. Like na ɔkɔ school na na ase baabi a na wɔte a na owie school bia na wɔte a na ɔte obi nkyɛn. Nti ase owie school na osua adwuma no bia na wɔte na ase na nipa no etiti ne bad. Na mi saa deɛ nipa ntiti bad deɛ a menhwɛ ma wo nkɔ amaneɛ mu sɛ nti mɛfa wo afiri hɔ nom na yɛ dɛn wabɛsua adwuma no ama me kɔhu abusuafoɔ nyinaa. Ama abusuafoɔ so gye tom sɛ ɛyɛ me so memmoa wo. Ɛna wo so wote aseɛ a meboa no nti ɛnkyɛ ɛmfa next year na wɔbɛpɔn no. Next year na wɔapɔn no. Megye di yie sɛ anaa menim ne sɛ w'asɛm no baabi a ɛkeka kɔ no ɛyɛ kakra, but bɔ mmɔden a ma ne so kakra ma yɛn na yɛtiefoɔ yɛn nyinaa yɛntumi nte wo nka yie wae. Mepakyɛw yo. Enti wohyia no wo ne ne kekaeɛ no deɛ ɔkaeɛ ne sɛ w'akyi nyɛ wofira ntomago nti no wosuro nwerɛ anaasɛ bia w'anim ne w'akyi ne bi nti no wopɛ sɛ wopɛ ɔba a ɔno nso n'ani da fam na ɔbɛboa wo bɛboa no na wayɛ container ama no wo se ne pɛ nan mu hɔ na aka saa nsɛm wei nyinaa. O mepakyɛw daabi mankasa ba me ne ne tena ɛkɔɔ anim no ɛna meka kyerɛ no sɛ waboa me kɔ me nso mehyia no ɔno nso ɔboa me although sɛ ɔmma me sika deɛ ba sɛ ebi a meyɛ basabasa bi na asefo bi wɔ no ma ɔtea me ma me firi ho asɛ ɔboa me wɔ me sikasɛm mu ɔma me ɛnspende me sika rough rough ɔma me boa no ma me de yɛ ade pa ɛna me nso mehyɛ no bɔ sɛ me nso mepɛ sɛ meboa wo sɛ wobɛsua adwuma bɛpɔn ho a me nso mɛyɛ container ɛda ma wo na ɛhyɛ w'animonyam ɛwɔ wo maame mo side. Nti wo ne ne nyinaa ne ne maame mo kɔhyia yɛ sɛ woahu ɔmo ba no but wopɛ sɛ ɔmo so ɔmo na ɔboa no. Mepakyɛw ane. Ɔsua adwuma bɛyɛ wadaroma. Mepakyɛw ɔyɛ hairdresser. Sompa FM. Apam sɛ hairdressers fo no ɛtɔ da bi a na dodoɔ ebi yɛ nso ebi nso nyɛ. Baawa wohyia no na wo ne ne tenae ne nyinaa no na suban ne yɛ. Ɛberɛ bɛn na wokɔɔ wo kurom a wobaeɛ na ne ne yɛ ɔyɛ n'asesa? Oh, ɛfa sɛ bɛyɛ 2 months yɛ ni bɛyɛ 2 months yɛ ni. Ɔwɔ ɛne ɛnkyɛeɛ. Mepakyɛw daabi. Wɔnte saa nti asɛ wɔyɛɛ saa deɛ no ama ayɛ me nwanwa ayɛ me surprise ama me ɛfɛn sɛ ɛkɔ bɛyɛ 2 months no menhyɛ da ntena sɛ medi aduane wei anaasɛ meyɛ sei metumi hyɛ dan mu adi awerɛhoɔ saa sɛ me nsa si fam. Mayɛ papa anu me ho. Me nsa asi fam. Metumi metumi kɔ hospital ama dɔktafoɔ tumi kyerɛ kɔ mɛka kyerɛ wɔn sɛ yareɛ biara nni me mogya mu. Adeɛ deɛ wɔn sɛ deɛ na ha me nti a medwene saa. But nso mekɔ mepɛ sɛ mekɔ hospital na nka menya sɛ ebia dɔkta no bi koraa bɛtumi abisa me question sɛ deɛ na ha me a medwendwene saa. But mekɔ obiara nso ka sɛ yareɛ biara nni hɔ kɔ fie. Obiara ntumi ne me ntena ase ne me nni nkɔmmɔ. Wopɛ ɛyɛ a ɛtɔ da bi a wo wankasa wo woma wo so kɔ hospital wotumi hu sɛ wo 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 yare asɛ wo ho mfa wo na wa wakɔ hospital sɛ dɔktafoɔ no nka wɔn ne wo nkasa ni nkɔmmɔ na Ɛni nka. nkɔmmɔ na nka m'adwene firi so. Oh na ɛsɛ Ba wo ma wo nyare yaa. wahyɛ da wopɛ sɛ wonya obi ne ne kasa kɛkɛ. Kɛkɛ kɛkɛ metumi me oh me metumi fa car ɛkɔ Konongo me like me nante kɛkɛ me na me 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 metumi apue almost bɛyɛ 4 days na me mmaa fie. Ah. Me nante me like me pɛ deɛ like sɛ obetu me nkɔmɔ asɛ me mpɛ sɛ asɛ mehu no anaasɛ mɛyɛ bibi ama no hu mepɛ sɛ Ana mepue abɔnten ɛyi kɛkɛ. Yɛfrɛ no sɛ Samina, woduru Kɔnɔngo deɛ a sɛ nka wofrɛ yɛn a nka ɛma wotoa so ba ɛba ha bɛtena ase ma yɛkasa yi o. Sɛ like sɛ me me like me nante nante kɛkɛ nyɛ Kɔnɔngo because asɛ mehu deɛ asɛ menyɛ m'abrabɔ Na ayɛ ama te sɛ odo deɛ me. Ɛsɛ bi w'ahoma ate asɛ woabɔ dam anaa? Asɛ me bɛsɛ me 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 sɛ mebɔ dam asɛ like mehu deɛ me meyɛ me ho ama metumi de ɛyi knife asɛ me abɛhyɛ me mattress ho sɛ ah medi na wu ba metumi tena hɔ din sɛ ah adeɛ a meyɛ sɛ meku ne sisi a so a manya aban maneɛ anaasɛ sɛ mantumi anyina nku no asɛ me mewu a deɛ ɔyɛ no so ɔbɛyɛ. Haha, si so na bio, wo sɛ wotumi de FM. deɛ bɛ bɛhyɛ wo mpa ho. Metumi de sekan anaasɛ biribi koraa hyɛ wo nsa sɛ mendi no awu anaasɛ menyɛ no biribi anaasɛ like Ei. me nso menku me ho anaa because na matena hɔ dinn na ma masɛ agyae sɛ mempɛ sɛ menya aban amanneɛ because menya aban amanneɛ a makyini m'ani obiara ni hɔ, me maame wontumi mmɛ wontumi mmɛboa me ɛnyi me because me ne aban na anya. Metena hɔ a na meplan sɛ saa de mɛgyae because na menante sɛ menya abaayewa bi koraa a like ebi a me me ne no kasa koraa nka ɔbɛte m'ase na nka wɔne me di nkɔmmɔ do na nka ne ho adwene kɔ afiri but metumi nante ara because mefrɛ abaayewa bi koraa mesuro mefɛre sɛ mefrɛ no mɛ mɛfrɛ no sɛ maame mpakyɛ mepɛ wo because na ɛyɛ me den, ɛyɛ me den sɛ mɛfrɛ abaayewa bi aka sɛ m'ani gye no. Wo ne no adi mogyafra anaa? Mepakyɛ dabi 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 mogyafra de mpakyɛ dabi. Ɛdeɛn na wobaeɛ na asesa titiriw wɔ ne Yɛn suban nyinaa mu yɛretie Sompa. ne ne phone calls yɛ mu a nti no ɛkɔduruu mpɛnpɛnsoɔ sɛ wotumi fa knife kɔhyɛ wo mattress ho sɛ wopɛ sɛ wodi no awu anaasɛ woyɛ no biribi bɔne saa? Ɛdeɛn ɛdeɛn Oh. nneɛma na wobaeɛ na asesa? Nkɔmmɔ Oh, bɛn na na mepakyɛ. ɔdi ne phone so a wohu sɛ baabi adu no deɛ asɛ ɔrekɔ ditch mu anaasɛ anammɔn bɛn na ɔtuiɛ a wohuiɛ nti a ɛmaa saa adwene no ɛbaa wo tirim? Oh, mepakyɛ me a mebaeɛ no, the time a mekɔɔ Sampa no, ebi wɔ hɔnom a me me mefrɛ no a ɔfa. Ɔyɛ kɔ koraa mefrɛ no a ɛti sim a ɔbɛyɛ ne conference kɔ anytime biara yɛn nyinaa yɛ ama no akae hɔ. Nti although asɛ ɛdii bɛyɛ yi no asɛ ɔyɛ kɔ na mefrɛ sim a ɔmfa. Ɔfrɛ sim a ɔmfa. Mebisa no sɛ ah, na na woane ɛkasa sɛ me ne m'adamfo bi, menim no na mesɛ ah, fɛn sei na na ɔnni sɛ na ɔyɛ kyerɛ me na adɛn ntia? Nti biribi wɔ hɔnom a ka kyerɛ me. Nti mebaa nyinaa sɛ oh, ɛyɛ n'adamfo na mesɛ ah, w'adamfo bɛrima menkaa sɛ mɛnyɛ call, mɛnyɛ sei. But da biara adamfo bɛrima na wafrɛ wo, na ɔtɛst wo SMS, na ɔyɛ wo sei, na wapue abɔnten. Metumi atrezi tana so abɔnten so na metrezi ɛrehwɛ baabi a wɔkɔ. Metumi hwɛ ara na tana so mahu baabi a wakɔwura na masan aba fie Ah, because mempɛ ɔpie a sɛ ɔpie a na wo wo wodi ne ntɛ, wo stalke no, sɛ wo wo wotetɛ no. Sɛ mempɛ sɛ sɛ Sompa kyena bi FM. sɛ ɔkɔ na wamba na abusuafoɔ rehwɛ a mahu sɛ ha na ɔkɔɔe because seesei ara no sɛ mekɔ na mekɔbɔ pono ase meka sɛ mekɔsɔ ne nsa na boy no pue a ɔbɛ girl no bɛtumi aka sɛ ɔnim me Woadi na bi n'akyi a ama in case wakɔwura barima bi dan mu pɛn? Ba a me me yeah me mahu mahu but man show action ama no ahu me ɛna menyɛ na ebi a ɛbɛbɔ me anaasɛ biribi saa obetumi akɔyi mama na maba fie because mete hɔ no me nso Wow. me na mehwɛ m'abusua, mempɛ sɛ me m'abusua bɛdi awerɛhoɔ na masan aba fie. Wodi n'akyi kɔhu Me sɛ owura barima bi dan mu. Na oh ɛyɛ a owura hɔ a ɔsan ba fie anaasɛ ɛno no ɔda hɔ ma adeɛ kye? Ɔba fie, ɔba fie, ɔba fie. Ɔba a na Ɔba wosan ne fie. no ada? Mo nyinaa mote baabi faako? Mepakyɛw yɛn nyinaa te baabi faako. Ɔno ne dan anaa wo dan na ɔte mu bi anaa wo na ate ne nkyɛn? Mepakyɛw ɔno na ɛte me nkyɛn. Enti ɔba saa anaasɛ sɛ wogyina hɔ na yɛde yɛde no rekɔ w'ani so na obi de wo kɛɛ rekɔ yɛ a sɛn atenka no sɛn na ɛyɛ a na ɛteɛ? Mummy metumi me meba fie besu saa besu saa bɛyɛ one week. Saa yɛ na me aduane koraa mentumi ndi aduane mayɛ aduane hyɛ fridge mu mentumi ɛmfa aduane nkɔma no sɛ mete aduane ase ma no. Mframa kakra nam w'ayi no akyi. Gyina baabi yie ma yɛn na ɛma w'ano so. Baabi aduru no deɛ, asɛ woaduru w'awerɛhoɔ mu. Nanso bɔ mmɔden na ma w'ano so ma yɛn. Wo ba a, woahu sɛ barima no, wakɔwura barima dan mu no, wosuro sɛ anhwɛ a wokɔsɔ ne mu anaa barima no pue ba a, ɔbaa no bɛka sɛ ɔnnim wo ama yɛbɛbo wo nti no, na woalata baabi na ɔwura hɔ wie a, na woakɔ fie na woakɔtena hɔ asu. Makɔtena fie asu saa sɛ, ah, nti deɛ ayɛ pa nti menhyɛ me ho akɔmfo anaa sɛ menyɛ den mfiri wiase because of sɛ ma waste me sika. Obi koraa bɛka sɛ nti me sika no koraa nka mede yɛ ade pa anaa sɛ nka mede hwɛ obi koraa na anaa sɛ nka mede boa abusua no koraa nka ɛyɛ. Nti sɛ nka sei na ade bɛyɛ me paa deɛ a ɛnna mma menku me ho prɛko koraa mfiri wiase de ma wɔn sɛ biribiara asa asa wɔ wiase but metaa me sɛ daabi. Mɛku mu nso a, nti memfa no sɛ sika no mato atwene anaasɛ afei na merestate abrabɔ. Nti asɛ ɛba me tirim sɛ sɛ memfa no nkɔ aduro so na memmɔ no dam o, sɛ menyɛ me like. Ei! Hmm. Ayɛ sɛ fa no kɔ aduro so kɔbɔ no dam. Ah, mummy, because me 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 wohwɛ me nsam a, wobɛka sɛ sɛ bio mede me nsa Sompa na ɛnante. FM. Because meyɛ obi a mebrɛ. Me bere ɛ sɛ me ne wo mmienu sɛ da sɛ dabi dabi sɛ mankɔ adwuma koraa no a, adwuma no a mebue ma wo no, ɛbɛtumi ama me nsa akɔma no. Woyɛ construction ɛ woyɛ master anaasɛ afei na Meyɛ wosua? senior meyɛ meyɛ senior apprentice. Na ɛsɛ still a no wosua adwuma. Mepakyɛ ane. Ɛyɛ a wonya job kotwa anaa ɛwɔ nkyɛn? Oh mepakyɛ me menya menya job wɔ nkyɛn Nyɛ saa anka kakraka. wontumi nhwɛ obi ba saa. Enti sɛ w'ankasa wobubu a, mfie nnan besi saa bere yi, sika pɛ bɛyɛ sɛn na wobetumi de wo nsa asi wo bo sɛ woabɔ ka wɔ ne ho a wode aboa no n'adwuma mu? Oh mepakyɛ although ne deɛ sika a ebi a menyɛɛ ho calculation deɛ but mede m'ani bu deɛ a. Woyɛ estimate a? Na mede m'ani bu deɛ ɛbɛtumi akɔ get to bɛyɛ 10,000. 4 years, 10,000. Mepakyɛ ane. Senior apprentice. Ɛna wohyia no koraa sɛ wosua adwuma na wonna mmɛyɛɛ senior no. Mepakyɛ dabi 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 dabi. Mepakyɛ dabi. Awɔ a wo nsa nso Because w'akyi adware, ɛdɛn na Yɛn wotumi nyinaa saa tene wo yɛretie nsa kɔdware wɔ Sompa. bi? Oh sɛ although me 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 the ntɛm a me me hu no na still si teɛ no na ne ho yɛ mmɔbɔ anaasɛ n'akyi ne n'anim because na ne ho yɛ mmɔbɔ ɛna sɛ osi teɛ no sɛ yɛanka nkyerɛ wo sɛ sei na nipa wei ɔbɛyɛ a wonti nte nti deɛ ɔyɛ ne nyinaa no mentumi nka no abɔnten, mentumi nyɛ ne dede ma obi nti ɛsɛ me ankasa mede hyɛ me ho because meka a ɛyɛ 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 adeɛ a ɛbɛyɛ animguaseɛ ama me asɛ mefɛre. Enti mepɛ sɛ meyɛ biribi ama obiara ahu sɛ nti. Wohyia no na ne ho yɛ ɔmɔbɔ sɛ sɛn? Na ɔntumi nante anaa Like na like kɔm de no asɛ anaa sɛn? like sɛ na n'adwuma sua mu no asɛ ɔkɔ adwuma a ɔnya time nyɛ adwuma no na yɛafrɛ no sɛ ɔmmra fie ɔmmɛyɛ adeɛ ɔmmɛyɛ sei ɔmmɛyɛ sei nti na asɛ ɔnti ɔnhu adwuma no fa ɔno nso na na ɛyɛ senior wɔ adwuma no mu nti na ɔhu kwan a ɔfa so de ɔde bɛhu adwuma no na ɔsɛ saa deɛ a mɛmmoa no. Enti w'ankasa huu no no, na ɛyɛ ɔdɔ na wodɔ no anaa na wopɛ n'asɛm na wo ne no kɔ hyiaeɛ nti asɛ ahummɔborɔ bɛkaa Sompa ho? Na wodɔ no FM. anaa na ahummɔborɔ na wopɛ sɛ wohu no? Mepakyɛw, na dɔ deɛ na medɔ no paa, na medɔ no ankasa. Dɔ deɛ na menka sɛ mendɔ no ara na meboa, na medɔ no yie paa, medɔ no ankasa. Ɔdɔ no na mesan pɛ n'asɛm o, ɛsan ka ho. Enti sɛ wokɔ akɔfa ne na bɛtena no, wode no kɔ kyerɛɛ ne maame sɛ wo nkyɛn na ɔwɔ deɛ a, saa ɔhaw wei sei nyinaa hyɛ aseɛ no, woatumi atu anamo akɔ ne maame anaa ne papa n'abusuafoɔ de akɔto wɔn anim sɛ asɛ nansa yi wɔn ba no ne ne nneyɔeɛ bi asesa? Oh, mepakyɛ mede akɔto wɔn anim afrɛ wɔn. Okay. Mafrɛ ɔmo aka akyerɛ ɔmo. Ɔmo ɔmaame koraa kaa sɛ ɔbɛba ha. Ɔmaame koraa kaa sɛ ɔbɛba ha sei. Aba Watumi abɛyɛ aba. Saa mepakyɛw, ɔkaa sɛ ɔba this week yi a. This week yi ɔsɛ ɔbɛba. Seesei wo se ɛtɔ da bi a ɛyɛ wo sɛ bɔ ne dam. Ɛtɔ da bi a ayɛ wo te sɛ fa sekan wɔ no. Wo nso koro yɛ asɛ wodɔ no anaa meboa? Oh, style biara bi. Ɛbɛyɛ style biara bi. Style biara bi. Wodɔ no. Ɔpɔ deɛ ɔde wo fa mu nyinaa, woda so, w'akoma da so di n'akyi, wo werɛ hyɛ ne mu. Ba seesei no deɛ akoma no deɛ ɛso ate kakra nti asɛ like sɛ deɛ ɔsi yɛ no a mepiapia abɔnten no nti no me force sɛ ne ho adwene no ɛbɛfiri me tirim. Me force sɛ ne ho adwene bɛfiri me because ebi wɔ hɔnom a deɛ nti ebi wɔ hɔnom a metumi kɔda site yɛyɛ adwuma bɛyɛ bɛyɛ 3 days ansa na maba fie. Because deɛ ɔyɛ nti no mepɛ sɛ ɛbɛhyɛ me abufuo more makɔpɛ room akɔ akɔda. Enti wo ne ne kasa a, ɛyɛ a na wɔse sɛn? Sɛ wɔwɔ hɔ, wowɔ hɔ na wɔ wɔ ɔkasa wɔ telephone so, nkɔmmɔ bɛn saa na ɛyɛ a na wodi a wohu saa sɛ baabi ɛreyɛ akyea wɔ n'abrabɔ mu? Sɛ ebi wɔ hɔnom a ɔkasa wɔ phone so a, ɔkasa wɔ ɔdɔ mu kyɛn me because sɛ osi kasa na oh mempɛ sɛ obi bɛfu na wɔn ani tua sɛ medɔ wo nti mɛnyɛ saa. Ei! Nti asɛ like sɛ ebi wɔ Wote hɔnom hɔ a no ɔtumi di nkɔmmɔ saa? Sɛ ebi wɔ hɔnom a me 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 da mpa so, ebi wɔ hɔ na ɔte akonnwa nti onim sɛ ebi a Wada. me mente. Sompa FM. Me mente. Enti ɛba saa a wontumi nconfronte no? Oh like asɛ sɛ meka sɛ meyɛ a, meka sɛ wonya kwan so bisa na sɛ ne bo fu asɛ ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ dede ansa ɔpɛ sɛ ɔsɔre pue na maka sɛ oh wo deɛ mepakyɛw dɛ tena ase na me ankasa me masɔre apue mapue abɔnten akɔtena baabi because mempɛ sɛ ɔbɛpue kɔ kɔ nam baabi anaasɛ biribi kɔ akɔyɛ na afei deɛ me ankasa mɛsɛ ɛtini sɛ yɛpɛ no na afei deɛ mehu no a ɛno nso kɔ akɔyɛ problem na mama no atena deɛ na me mapue abɔnten. Aw. Aw Sammy wo dɔ ɔbaa no boro so dodo wahu. Meka kyerɛ no sɛ sɛ mpo sɛ wo maame ne wo papa koraa ka sɛ ɔmo ɔmo meyɛ nt ɔmo nyɛ aware ansa ɔmo yɛ ntena koraa no a menyɛ adeɛ sɛ mɛte ase ama ɔmo because woaboa me kwan bi so abea yi sɛ maduru no mesi abrabɔ kwan so woaboa me paa nti me nso me nso maboa wo nti ɛni kwan sɛ mmienu yɛdi me ho hwammɔ because mehu sɛ woretwe mpena da nti ama me so no mmaa asɛm no mamfa nhyɛ me mu anyɛ mmaa asɛm. Nka ɛyɛ sɛ nka mewɔ ɔbaa no bi a, obi ka kyerɛ me sɛ ɔbaa baako pɛ na mafa no, ɛmmoa me. Memfa baako ka sɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa no gyaa hɔ a, ɛntumi nhye anaasɛ ntumi nya biribiara. Hwan na ɛtu wo saa fo no? Oh, me madamfo baako otumi ɔsɛ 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 nka me memfa bi sɛ na ɛtumi ɛtumi aboa me sɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa gyaa hɔ a ɛntumi nhye. Because ma ma kɔ hospital bebree, ma kɔ hospital bebree, obiara ni hɔ a. Saa tɛn ne wo ho eh, position wo self well fa ma yɛn sɛ mframa bi saa nam phone no mu. Ah. Na wo sɔre na wakɔ hospital bebree yɛ a na wakoma na ɛyɛ wo ya anaasɛ yɛ a wopɛ sɛ obi kasa kyerɛ wo kɛkɛ nti na yɛ a wokɔ hospital no? Like asɛ makoma no like asɛ ɛbɔ ntɛntɛm. Ma ma sɛ asɛ ma me pressure kɔ soro. Ama me kɔ hospital koraa meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nye me nto na wɔn mfa nsuo nsi me so na mentumi mma. Wɔn nyɛ dɛ wɔn nye wo nto wɔn mfa nsuo nsi wo so. Wɔn mfa wɔn mfa nsuo nsi me so na mentumi nna hospital hɔ bɛyɛ 2 days sɛ biribi ani a me mɛtua. Ɛyɛ sɛ efie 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 ayɛ hye egya da hɔ. Wokɔ fie a na wuwu nti hospital na wobɛnya nkwa. Aw. Na meka although sɛ nka mewɔ gay no bi koraa wɔ nkyɛn koraa saa ka ho a anka ɛno no nka ɛnha me more nka ɛba ansa na mapue akɔ hɔ mɛtumi afa na mede akɔda hotel ana me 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 makoma ɛba fo na sɛ ho agye firi me tirim kakra anka maba fie. Same, eh, woatumi atɔ quarter plot anaasɛ half plot bi da hɔ? Mepɛ sɛ this year na meyɛ m'adwe sɛ mepɛ sɛ metɔ bi this year. Because woyɛ construction work yi deɛ, eh, mo deɛ ɛyɛ a na motumi kɔpiepie nsaase ne adeɛ so. Ebi wɔ hɔ koraa na ne boɔ nso so ɛfo, obi tumi de bi gya wo master sɛ ɔntɔn ma no bi a na ne ho akyere no. Na adɛn na obi bɛbisa sɛ adɛn na wonsi abrabɔ kwan so yi ansa na di nkan bisaeɛ no asɛ wankasa no wo nsa nso w'akyi adwareɛ. Wo ho nneɛma koraa no ɛnhyɛ da nso w'akwankorɔ. Wosan sɛ obi ho yɛ wo mmɔbɔ nti wosan akɔ akɔsum wo deɛ kakra ne fa san de akɔ akɔma no. Adɛn nti na woammu wommua wo ho wɔ abrabɔ mu? 24 years deɛ I think sɛ you are still young a wobɛtumi ahyehyɛ w'abrabɔ yi, wobɛtumi aplane wo life yi ansa na nka woahwɛ wode w'ani ato fam apɛ obi dan sɛ bi a wode kakra no a wowɔ no san akɔpia obi ama wasan abɛbɔ wo so dwa yi. Oh sɛ the ntam no na menim sɛ sei na ɛbɛtumi akɔwie me ɛna me ɔna ɔdoo so no container no sɛ ɔbɛpɔn no nso no me menyɛ m'adwe sɛ mayɛ ama no na anka afei na Yɛn me me nyinaa ka mete yɛretie next year Sompa. nti ɛduru hɔ na anka ɔbɛpɔn no deɛ anka mayɛ saa nneɛma no nyinaa ama no na metena hɔ sɛ daabi kɔ nneɛma bebree hɔnom a me bank no mayi koraa bebree hɔnom a ɛnyɛ ne din na mede no yɛ mede me kaa kyerɛ yɛ because me sɛ menyɛ ho adeɛ ɛyɛ mpena ne yɛtwe. Because sɛ mede wo din yɛ a, na sɛ nka a, wobɛtumi aka sɛ womma m'abusuafoɔ nhu. Nti nneɛma bebree wɔ hɔnom a, m'agyapadeɛ nketenkete wɔ hɔnom a, memma memma no nhu. Mede me nua mu din na ɛyɛe. Ɛsɛ agyapadeɛ bɛn na watumi ayɛ wɔ 24 years yi a wanya yi mu? Eh, although me wɔ eh, mpɔnkye ne mprako na me nsa yɛ eh, kuayɛ eh, wɔ yɛ hɔ no. Okay. Wɔ Sampa hɔ. Okay. Wayɛ adeɛ. Na 10,000 sɛ mpɔnkye no ma memisa sɛ prako ɔmo wo paa? Ɛwɔ ba sɛ ɔmo wo paa. Ɔmo wo ayɛ ɔmo wo bɛɛ sɛn? Oh, at least bi tumi wo bi a 7, 10. Ɛsɛ prako no baako nso motɔn ne sɛn? Mepatro, edepende ne kɛseɛ because ebi wɔ hɔnom a betumi atɔn bi 1,500, ebi wɔ so a 2,000. Sompa FM. 10,000 deɛ nti a mebisa sɛ woyɛ estimation wo sɛ asɛ wabɔ ne ho ka bɛyɛ 10,000 10,000 sɛ nka de hyɛ mprako no anaasɛ mpɔnkye ayi no mu a sɛ nka wɔn adɔre ama sɛ nka wakɔ anim paa sene sɛ yɛ anaa? Mepatro sɛ na nka menim sɛ sei na ɛbɛyɛ sei na ɛbɛwie me. Menim Sɛ sɛ sei na ɛbɛwie ɛbɛwie me. Nyame n'anim obiara anim ɛnyɛ wo a ɛtaa si. Seesei deɛ woayɛ ne nyinaa no Stella no ɛwɔ w'adwene mu sɛ owie a owie adwuma ne sua no a container no wobɛyɛ anaa wobɛtwentwɛn wo nan ase kakra hu sɛ nsakyeraeɛ aba ansa? Oh, ɔdɔ no deɛ me no menyɛ m'adwene sɛ mɛyɛ ama no ɛna me nso memmie m'ano nka nkyerɛ nti no obi a like menim so ɔwɔ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ na ɔka kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛna gya me kwan na biribi saa me nso memmie m'ano nsa ne mangu abɔnten sɛ memmie m'ano sɛ ɔnkɔ so ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ meka Yɛn sɛ nyinaa ɔnkɔ ɛna yɛretie ɔpɛ sɛ Sompa. me so no ɛmfiri m'ano so ma nti metoa na mahyɛ me so biribi a me mapɔn adwuma mebɛtena site a mobɛyɛ 8 a na mekɔ fie nti ɛno deɛ menyɛ m'adwene sɛ mebɛyɛ biribi ama no. Ɛsɛ deɛ na mmɔborɔ wɔ asɛm yɛne abadwafoɔ ɛne yɛtiefoɔ yɛahwɛfoɔ yɛtumi boa wɔ w'asɛm yi ho. Oh, mepakyɛw odo mepɛ sɛ moboa me ne sɛ esi a no mepɛ adwene afiri atiefoɔ no sɛ esi a no mentumi sɛ menyɛ no biribi o sɛ menya ma no nko sɛ memfa no nkɔma n'abusuafoɔ sɛ like mensɛ ne life mentumi nhu esi a no adwene a wodo tumi ba me tirim sɛ menyɛ deɛ mehu adeɛ a kɔ mepɛ sɛ mepɛ deɛ ɔbɛyi me ho asɛm anaasɛ me ho dɔ koraa afiri me mu na me me like na mentena ase na memmɔ me bra kɔ meduru baabi a na mekɔ so menhwɛ ade na memmɔ me bra. Sɛ yɛka sɛ deɛ wafa mu yi nyinaa no fa emu afotuo ɛma mmerante kwan yɛ afei na wɔn si so a ɛde adesuadeɛ ɛna wanya a wobɛtumi akyɛ de bi ama wɔn. Mepakyɛw afotuo a mɛtumi de ama me nuanom sɛ ɛmo obiara nyɛ n'adwene Sompa sɛ FM. wokɔfa ɔbaa sɛ wobɛhwɛ ɔbaa no awie ansa na ɔware no sɛ saa sika no a ma ne ntena abusuafoɔ no hɔnom na ɛbɔbɔ saa sika no no ɛduru hɔnom a na wada kɔ akɔware no all because of sɛ saa sika no a ɔwɔ no bɛtena nkyɛn a wobɛspend no ɛbɛdɔɔso koraa kyɛn sɛ ɔno nko ate ne baabi a wɔrebua saa sika no no. Nti deɛ metumi nua ho sɛ ɛmu obiara nka sɛ ɔbaa wei medɔ no mɔ medɔ no nti mekɔfa no bɛtena me nkyɛn sɛ ɛbɛyɛ a ɔnyɛ me masɛm anaasɛ wobɛhu ne mmɔbɔ ɛnyɛ w'adwene da so fii sɛ wohu no asɛ wopɛ no nko adeɛ a yɛ ne ho adeɛ na ne ne wo nka sɛ wohwɛ no sukuu woma no sua adwuma ma no awie owie a n'ani bɛte ɔbɛkɔ. Ɔbɛgya wo akɔ, ɔmfa nyɛ hwee bio. Because wei no deɛ ama hu experience ɛwɔ mpratwe wɔ awareɛ mu ɛwɔ baabi ase. Nti metu obi afo sɛ sɛ wo ne obi to na sɛ ɔyɛ sei a, ɛmma adwemmɔne mmɔ atirim ma ne ɛmma wondi no awu. Wompɛ no a ma no nkɔ because sɛ yɛdum ade baako koraa a metu mo fo sɛ manye mantwe sekan no manku no sɛ yɛdum light koraa na mede hyɛ dan mu a the fine fine no koraa no light koraa koraa wɔsɔ fine no koraa no a still na ɛbɔ heat ma me mebrɛ. Mfiri tumi tem saa me mpa me mattress mda so ɛtumi fɔ nti menyim sɛ ei sɛ mesi a ɛkyɛ no de me kɔto central esi a mɛyɛ dɛn mɛyɛ dɛn mɛdɛ madidi mɛgya m'aduane agu fridge mu me sika agu hɔ na makɔ akɔda mu ɔbaa nti mepɛ sɛ na ɔkɔware na me mete hɔ nti deɛ mesrɛ me nua mmeranteɛ ne mmabaawa no sɛ obiara nhwɛ ne ho so yie nkɔfa ɔbaa sɛ ɔbaa wei deɛ medɔ no wontumi ngyaa me hɛ eh eh breaking heart mɔmi alaila. Broken heart na ɛba ayɛ sɛ ɛyɛ ana yɛ sɛn asɛ wabɔ dam bi asɛ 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 wo nidi asɛ wo ma wo nidi asɛ wo huro do asɛ awɔ de wo. Ahuro de me me kyɛ da me kɔn me tetene me atale ɛhyɛ me tetene dɛ me asɛ. Ei. Metumi pia abɔnten wɔn bisa me ah na deɛ na ayɛ wo no asɛ w'anim ayɛ saa me so aboa bi na atɔ m'ani. Ah Same Ah, wotumi tete wo chain mu ne w'ataade mu nyinaa? Ah, me chain da me ku as like me me like me ho me ho asɛ me ho me ho tete me me like me a maa na nwene sɛ biribi saa betumi asi maa na nwene because oyɛ ti ɔmpɛ maa na nwene sɛ biribi saa betumi asi. Sompa FM. Same, Mother's Day, Kwasiada na esiiɛ. Mede wo retwa toɔ. Ɛdeɛn na wotumi tɔ kɔkyɛɛ mɔmi yi? Me maame, ɔni ha. Ne maame aka baabi nti no, ɔni ha nti no, mesɛnde no kakra. Ɔni ha nti mesɛnde no kakra. Aha, wo wo maame aka baabi? Ɔno ne maame. Daabi. Nti wo sɛnde hwan kakra? Me maame no, me nana na aka baabi nti no, ɔni Kumasi ase. Meka, meka wo maame na ɔwɔ yɛfrɛ no sɛn, Suma no. Ah, sɛ me maame, me ne, me ne na wɔ Kumasi ase nti ɔ, Ɔno nso wɔ ha bi? Ahaa. Oh, okay, okay, ɔwɔ, ɔwɔ Kumasi hɔ bi. Me ba twa ne. Nti wo sɛnde ne kakra? Me ba twa ne. Wo maa ne 1000 bi? Me ba twa dabi, ɛnduru ɔsa. Ɛnduru sɛn? Wotumi sɛnde ne sɛ, ɔde ɛka na ayɛ n'ase. Me ba twa ba 200 cedis. Okay, ɛna na ɛyi nso ɛ, ante nso ɔmaa ne sɛn, wo girlfriend yi? Oh, me se, asem koraa aka me we, ɛnora, Sunday deɛ, ɛyɛ biribi ɛyɛ aduane si hɔ, so yɛdi wie a na agya. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Tasty Queen, agya, na enjoy kakra. Ade twa wɔ wɔn sɛ, mentumi nkɔ, mɛkɔ baabi, hey! Wode ne pie no, ɔse ɔntumi nkɔ, ɔbɛkɔ baabi. Ɔbɛkɔ baabi. Ah. Mese dwonso tumi dwonso tumi de me na afi deɛ manyɛ fast a ndwonso a mɛdwonso agu me ho. Oh. Aw. Na Same eh, ɔbaa yi deɛ ɔde wo fa mu nyinaa no, adɛn na wontumi nte wo ho? Anaa adɛn na wontumi deɛ ɔde wo fa mu nyinaa no, still asɛ wakoma da so wɔ ne nkyɛn apɛ sɛ yɛne ne kasa ma wo. Adɛn na wontumi nte wo ho mfiri no, wontumi nte wo ho? Like mepɛ sɛ me me mete me ho firi ne nkyɛn but meyɛ a mentumi meyɛ a mentumi nte me ho bi mfiri because me ne no nni mogya fa me ne no nka ntam biara me ne no nyɛ hwee but mepɛ sɛ me ho dɔ firi ne mu prɛko pɛ na mmom sɛ me nko ara mete but ma ya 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 adeɛ no ntumi. Wofiri mu no na ne dɔ no resa atwe wo bata ne ho. Me Sunday no deɛ kora na etwa etwa me nso Sunday. Ɛma me Sompa pie ɛkɔ FM. ɛkɔ kɔtena sofo line a ɛbɔ ahomakye fa ansa na meba fie. Ao. Bɔ ahomakye fa Eh, ba. Same wobɛkɔ eh, ma memfa wei nya menim sɛ wobɛhwɛ yɛ wɔ Facebook na woasa atie yɛn na kakra a wo maame aberewa tia mede bɛma wo ne sɛ Ɛɛ, yɛ sɛ wopɛ sɛ wonyini kyɛ a, tɔ da bi a na woahwɛ wo ho yie wɔ mmaa ho kakra. Ae, wo maame o, wo sista o, wo girlfriend o, wo yere o, ɛyɛ a na woahwɛ wo ho yie kakra wɔ ne ho, woate? Mepa kyɛw. Sɛ woba no nko ara na wobaeɛ deɛ a, na obiara nka wo ho deɛ a, huni sɛ obiara bɛtumi asa akɔ ne baabi, nti mobɛtumi aba at any time. Enti sɛ worebu obi ho ka a, fa ne sɛ ɛfiri w'akoma mu. Na susu ma adwene bi sɛ ayɛ sɛ ka bi a wɔbɔ ne ho nti, ayɛ sɛ gye wo kra firi wo nsam. 10,000 Ghana cedis, 100 million, ɛyɛ sika, nanso ɛntumi ntɔ wo nkwa. Ɛyɛ me dɛ sɛ wokaa sɛ wo fine koraa ɛbɔ wo dan mu no, ɛtɔ da bi a ɛtumi ɛbɔ heat, asɛ fine no ɛbɔ saa, afei deɛ na ɛbɔ heat na mfifire tiw, nti wodwene sɛ wokɔda prison anaasɛ da bɔnpono akyi anaasɛ afiase a, ayɛ sɛ wofa ahodie koraa wakɔtɔn de ama aban. Afei heat ɛbɛkyɛw koraa no, efie koraa wɔ freedom koraa na wɔ fine koraa na heat kyi wei na wasa akɔ akɔda prison. Ɛyɛ me dɛ sɛ wama saa adwene no aba wo tirim, nti no ɛnyɛ force. Adeɛ bi ani hɔ aka sɛ ɔbɛyɛ a wontumi nyɛ no wɔ wiase, gye sɛ wondetermine sɛ ɔbɛyɛ. Sɛ woyɛ focus, wo determine ayɛ focus a, there's nothing a wobɛ sɛ woyɛ a ɛntumi nyɛ. Nti no sɛ wobɛdɔ no a, wode ɛne yi yi firi w'adwene na dɔ no. Sɛ wohwɛ nso na sɛ saa berɛ yi adwene nso de wo koraa sɛ wodwo nso, woanhwɛ adako bɛgu wo ho anim ase, woanhwɛ adako bɛfa sekan de akɔwɔ no. But ɛnyɛ me na me decide ama sɛ, nti dwene ho yie, why? Mepa kyɛw. Anhwɛ a mekɔka sɛ gyaa no, ɔbɛfa me ho tan abere watia na wamfrɛ me biem. Mepa kyɛw, daabi. Mepa kyɛw. Menim deɛ anadwo nso ɔtumi yɛde boa wɔ ne nyinaa ka ho bi na wontumi nka awia bɔ yɛ nkɔ hɔ nso. Sompa FM. Me nso mentumi mɛyɛ ma wo. Enti sɛ wopɛ w'adeɛ a, fa bɔne nyinaa kyɛ, ɔdɔ ɛkata mfonsuo nyinaa so, na woasɛde ne yie na woatwetwe break wɔ nneɛma bi ho na woahwɛ ne yie. Sɛ wɔbɛsesa deɛ a, fine. Sɛ wɔnsesa, wohwɛ na ɛmmoa wo nso a, woana ate wo gya ho na wonim sɛ deɛ ɛsi hyɛ wo fa na woayɛ. But yɛbɛbie ahoma no na atiefoɔ nso adwenkyerɛ no na woatie bi na wode atu w'anammɔn. Why? Mepa kyɛw. Mɛyɛ no ase sɛ awia wonya aberɛ ne yɛtwetwe nkɔmmɔ. Mepa kyɛw, me nso meda ase pa. Nyame hyɛ obiara. Abusua, yɛbɛhwɛ na yɛakɔ wei aba seseɛ. Kweku, minim sɛ woayɛ hye. Me koraa manane. Nanso ɛbɔ ne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on, but the double got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha deɛ, obi anim sɛ sɛ yɛ prostate na baabi ɔmo tumi yɛ screening ɛma wohu ne yie etu ase a, na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic, anaasɛ ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem, wofa baabi ɛna adwodwoɔ, na deɛ ɛfrɛ no premature ejaculation no a, bɛrima bi a wo ne wo dɔfo akɔ akɔhyia asɛ wodi ne ho agorɔ asɛ woto ntɛ, ɛne yɛbra Endpoint Homeopathy Clinic na yɛmmoa wo. Mmaa ne mmarima a mopa awoɔ, ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic. Wɔn da mu fua yareɛ biara, infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bi a wonhyɛ wofa baabi na adwodwoɔ, kidney problem, prostate deɛ, ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic. Ahenema Kɔkɔben, Kumase, baako wɔ hɔ, ɛbɛn Angel Educational Complex no, ɛna Accra ha nso so deɛ, wɔn gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex, baabi yɛfrɛ no Shell signboard no. Woduru hɔ na wobusa sɛ wopɛ Endpoint Homeopathy Clinic a, obiara ɛbɛkyerɛ wo. Frɛ Endpoint ɛwɔ 0244 86 7068 ɛna 027 4234 321. Endpoint Homeopathy Clinic a, wɔn da mu fua. Hajia Special Local Foods abakade. Ɛnyɛ aduane ne aduane o, yɛwɔ aduane ne ɛwɔ aduane. Ɛnyɛ nwanwa sɛ Ghana ha ahemfo ɛyi akɛseɛ, wedding akɛseɛ, party akɛseɛ, sɛ wɔpɛ baabi a wɔbɛ serve wɔn ma wɔhoɔ, sɛ ɛyɛ buffet ɛna wɔn yɛ, sɛ ɛyɛ local continental dishes a, wɔbi atwa n'ani a, Hajia Special Local Foods ɛwɔ Hatcho Atomic kwan no so hɔ no. Deɛ nti yɛfrɛ no local foods ne sɛ ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ aduane a na wɔn atentam tomatoes aporɔ, mako aporɔ, gyeene aporɔ. Garlic aporɔ na wɔde ayɛ aduane sɛ ɛyɛ abɔnten aduane enti yɛnyɛ no bi saa. Dabi, Hajia suro Nyame. Enti nyɛ nwanwa sɛ Ghana ha atitire sɛ ministries, agencies akɛseɛ, ayie, ahemfo, nananom, ahemaa mo, wɔn tena ase na wɔn se yɛbɛdidi, yɛredidi adziban, yɛredidi a, wɔn se momfrɛ Hajia special. Local foods efisɛ hɔ no na aduane no kɔ yie. Ghana ha baabia wɔn tumi sɛvo Hajia special local food wopɛ sɛ wofrɛ a ɛyɛ 024 63 59921, 024 63 59921 anaasɛ 059 479 7215. Ɛyɛ 059 479 7215 na wodam. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Ɛbɔ ofie ha. Ei, bra ni oo! Na ɛdeɛn na ɛtare wo nsa ho yi? Yɛfrɛ no ahomeka heat patch. Sɛ wote yaw wɔ wo ho baabi a, na wode atare so. Mmerɛ tiawa bi na dwo. Bra, wo se ɛyi pain? Ɛneɛ, sista na n'ayase awe no no a ɔda hɔ no o. Enti wei deɛ fa tra no na yɛnhwɛ. Sista gye ahomeka heat patch ɛtare w'ayase. Mema wo few minutes na yɛnhwɛ adeɛ. Ei, bra, ɛneɛ me nso mehia bi paa o. After construction ɛyɛ a na me back ne me neck pain ɛha me paa. Ɛno na maame ne paapa ɛde ko tia arthritis ɛne body pains. Ɛyɛ adwuma sɛ ahomka heat patch. Hey bra, ahomka heat patch no ayɛ adwuma paa o. Me feeli heat bi abere a mede tareɛ no. Afei bere tiawa bi mu, pains no adwo me koraa. Atwa du so. Sɛ yɛ back pain, waist pain, menstrual cramps, ɛne arthritis nko adeɛ a, use ahomka heat patch. Wɔde herbs and oil ɛte sɛ ginger ne cinnamon nom ɛna ayɛ. Atufoɔ nkɔ Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Farmer George Accra, Palace Pharmacy Accra, Abuakwa Pharmacy Takoradi, Knock Chemist Takoradi, ɛna Malarigo Pharmacy Tamale. Biribi a frɛ 0599 802297. FDA agye dwadie nkratoɔ yi atom. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom ɛsiane sɛ Sompa 106.5 FM yɛne yɛada affiliate ne deɛ dwatɔndeɛ no sɛ FDA nyi ntomu yɛankasa yɛnhwehwɛ mu a ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛgye abɔ ho dawuro de ama wɔn ntini yɛ ano wakɔ akɔpɛ bi akyira kwan na ɛtumi aboa ma biribia nso atumi akɔyɛ wɔ abrabɔ mu. Apam tiawa ɛno yɛbɛfa afrɛfoɔ ne mmɔ kɔfoɔ ɛsɔ mpɛ so ɔmo to aberanteɛ ne fo na wo ebi ato da. Afutuo deɛ ohia bi paa. Ohia afutuo no bi. Papa. Ɛne ɛfa ma no yi. Wɔn tu ne fo. Na adeɛ baako ne sɛ ma ɔnyɛ ababaawa ne bɔne. Ma ɔndi ne bɔne. Dabi. Sɛ kan ne adeɛ ɔde ɛhyehyɛ mattress nkyɛn no onya. Mfasoɔ biara nni so. Deɛ nti a n'ani agye ne ho nyinaa ne yɛ sɛ wadi ne biribi a ɛyɛ ne dɛ. Yɛnam bɛrima atɛkyerɛma so na ɛkɔ n'akoma ho. Anyɛ hwee na wohwɛ agɛɛ no nso ne nsa ano bɔ. Nti sɛ otumi yɛ aduane binom a, anka maame na ɛbɛyɛ. Wobɛhu sɛ ɔwerɛ firi maame mpo. Nti ɛduru te sɛ Mother's Day a wobɛma maame 200 na wopɛ 2000 ama no. Ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔnkɔ. Ebio, baabi a ababaawa no aduru no, wɔpɛ no yie paa a, mmuaeɛ no yɛ baako pɛ. Ɛyɛ mpaebɔ. Ɛwɔ sɛ ɔde no kɔ mpaebɔ mu. Adeɛ a ɛyɛ wo dea, ɛwɔ sɛ ɔto wɔ ɔfa ho, wo protect. Nti wobɔ ho mpaeɛ na abusa Nyame sɛ, ɛyɛ wo wo dea a, Nyame mfa no mma wo. So you need to fence what belongs to you. Simple koraa. Wow. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi mfiri baabi mmɛsɛe no. Yɛwɔ nnipa bi mu wɔ wiase a, yɛhu sɛ adeɛ wei yɛ ɔhene yere dea. Ɔntumi mfa o, na mmom ɔbɛsɛe no. Ɔde ne nkekaeɛ bɛba abɛkeka ama ɛbɛwie no, deɛ ɛyɛ wo dea no abɔ wo. Saa Ɔno a afoɔ no, ɔmfa nkɔ. aha, Ɔno nso ɔntumi. so a ɔsɛe ne de ama wo. Nti wobɛhu sɛ, sɛ ɔgyaa no ma baabi a ɔrewurawura no a, nipa no nso bɛgyaa no. Nti sɛ ɔpɛ n'adeɛ a, ɔmmɔ mpaeɛ. Wobɛhu sɛ ɔkɔ ebi a ɔde sotorɔ mmienu bɛba, ɛbɛwie no ɔhu sɛ, ah, barima wei nte ne nsa mmɔɔ me da. Deɛ nti na ɛsɛ sɛ mekɔdi wei akyi? Ɔbɛsesa n'adwene. Sɛ ɔse ɔpɛ no deɛ a, ɛyɛ mpaebɔ, wei nyɛ aduro. Wɔmfa no nkɔ Nyame anim. Na ɛno akyi no, ɔmmɔ bra mma ne ho. Bɔ bra ma wo ho. Ae, wɔmmɔ bra no mma ne ho. Mmɔ mma afoforɔ. Ei, na susu no a wotoɔ no, ɛto deɛ ɛden a, wokɔ na polisi gyina hɔ a, wontumi nwura hɔ. Adɛn nti na wonto bi nso nto fie? Ɛwɔ sɛ ɔto bi de ma ho. Wosiesie noɔ no, container no a wo sɛ wobɛyɛ ama no no, pɛ asase, suma asase boɔ nyɛ den. Kɔpɛ asase wɔ fie, na afei woyɛ container wɔ abɔnten a wɔbɛyɛ mu adwuma no, na wɔrewie biribi nso wɔ fie. Nti ɛto deɛ ɛden a, wopa bɔ w'akyi a, wonya baabi da. Woyɛ mprako ne mpɔnkye, ma w'ani nkɔ ho abaamua. Construction no koraa bɛtumi ayi w'ani ama, na wode wo ho ahyɛ mu yie. Ayere so ayɛ mfeɛ mmienu, yɛreka akuafoɔ a wɔyɛn mmoa a, award koraa bɛtumi adi bi. Ɔbaa biara nso pɛ star aheteɛ. Nti onya te sɛ sɛ o ɛ yie abaamuwa no a wogyaa no no, hwɛ na ɔyɛ kuani paa na ɔde kyɛw pa ɛba. Nti Mmeranteɛ hene yɛboa firi kɛtɛkyɛw bɛɛma na ɛka Nyame mfa ne kra nsie yie. Wɔse sɛ ɔbaa no se ɔmpɛ wo a, ma w'adwuma nhia wo. Bɛɛma, Ae. sɛ ɔbaa se ɔmpɛ wo a. Ma w'adwuma nhia wo. Na adwuma no bɛma no akɔ gyantoa. Wei ayɛ Na sɛ deɛ woyɛ ayi. yi no yɛ sɛdeɛ woakɔda ne dan akyi na Ah, wobɛyɛ. ɔsɛ ɔtumi pa ne kyɛw sɛ ɔsrɛ no mo mpie nkɔ abɔnten nkɔyɛ Oh, kɔɔ no. aha. Kɔɔ no a ɔfrɛ bɛrima foforɔ no. Oh, mfasoɔ nni so. Mfasoɔ nni so. Enti ɔmmɔ n'akoma Sɛ asɛnnua mi mu. obie pono no nipa no yɛ ɔsɛ hɔ na hwan na ɛda ha sɛ akua yɛ mi o Ae. akua mi a mi nsrɛ nya mi Ka nokorɛ. sɛ Wahu. ɔsɛ bɛrima yɛ aboa. Ɛna wote ɔba ɔba sɛ ɔne wagya ɛna wada ne pono akyi. Na ɔma ne Ama werɛ ade mfi sɛ akye. edin a ɛda ne so barima no, ɛyɛ brɛma, ɛnyɛ wo dea, nti wo brɛ a wode bɛma. Nti wode ma na sɛ ɛsan yɛ wo ya a, ɛno no woanhwɛ a ɛbɛwe wo ara. Broken heart yi, kɔm de wo, nso aduane no wonhu deɛ wo kɔn dɔ. Ɛdu baabi ara sɛ w'ani ku wo, nso wonhu sɛ wonna ansa w'ani akata anaa wokata w'ani ansa woada. Asɛ wonum light ansa na woada Simple. anaasɛ woma light no nsi so. Wobɛtumi anante a na wonnim baabi a wokɔ. Wɔse otumi firi Kumase Tanɔ so o, fo kaa, otɔ da bi a oduru Adwo so a na wasi, na wanante ara abɛduru Konongo. Tɔ da bi a ɔpɛ sɛ ɔnante, adeɛ sa a na wafa kaa. Ɔnante na ɔtumi tete ne chain mu, ɛdam ketewa. Ae, nti broken heart deɛ, ɛnyɛ, ɔnya agya ne ho. Ɔno ara ɔmmɔ n'adwene ampesie, na ɛba no saa a nneɛma bɛsesa. Maame no ase apam dada ɔsɛ mpaebɔ with God all things are possible wei ɛne apam mpaebɔ a wɔde ma no sɛ Matthew 19:26 hɔ no ɛna apam gyina so de ama aberanteɛ no Jeremiah Me nua baa. Ɛɛ deɛ deɛ ɛ kakra a wode bɛma wo nua bɛrima no watɔ dom. Ɛyɛ asɛm o, asɛm ɛyɛ awerɛho, ɛfa bi so ɛyɛ sere kakra. Na ɔyɛ wohu sɛ ɛɛ broken heart no nso obiara ne ne di o because ebi a matete no. Wotete wohu yɛ anaa wote yɛ? Matete ebi nso hɔ nom a ɛyɛ clear me hu a mempɛ sɛ mɛbɔ din. Broken heart paa tumi ɛtumi kyi obi. Okay. Na odi ɛba. Ɛba gari a yɛakan ae ɛne nkwan na esi hɔ paa na ɔde bɔ table no so na odi so a odi so a ɛyɛ na ɛnwanwa o sɛ ɛba ne saa na n'anum ekum o sɛ deɛ odi so ɔnte sɛ ɛnyɛ nkwan na medi no ha na sɛ obi ɔnom otimi Ebi wɔ nom nso a otumi ɔte hɔ saa. Hmm. Na wagu ahome Wagu ahome. Kyerɛ sɛ kɛseɛ pa kakra. Hmm. Nti obiara ne ne deɛ. Ɛba saa na wobɛn w'adaka mena ano no. Saa pɛpɛpɛ. Nti no, yɛ brada me deɛ deɛ ɛyɛ me dɛ wɔ ho paa ne sɛ, ɔse sɛ ɛba ne tirim sɛ ɔnyɛ ɔbaa no bɔne a. Na wadwene n'akyi. Na wadwene n'akyi. Wasan adwene asɛm bi, sɛ meyɛ a, dɛn na ɛbɛsi? Okay. Ɔbɛnya aban amaneɛ, ɔno nso hwɛ baabi a ɔfiri a, ɔnya kɔtɔm sɛ atim, obiara ntumi ngye no, na ɔbɛhyɛ hɔ saa. Ɛyɛ sɛ ɔhwɛ, ɔhwɛ, ɛna afei nso, mmerɛ a yɛnyin no, ade baako a mede hyɛ me tirim ne sɛ, na mewɔ nnamfoɔ mmaa bebree, ade baako a mede hyɛ me tirim sɛ, mepɛ sɛ Abranteɛ biaa a ɔretie yɛn no anaa ɔbaa bi a ɔte because ɔbaa nso tumi de ne sika ma bɛrima ɛna bɛrima nso so tumi yɛ saa. Mepɛ sɛ obiara mfa sɛ afutuo no mboa mu. Wo ne nipa no ɛyɛ w'adamfo o sɛ wo ne no rekɔ out o sɛ dɛn o. Sɛ woreyɛ biribi ama wopɛ sɛ woyɛ biribi ma no a, yɛ ma no sɛ woreyɛ de ahyira no. Ɛmfiri w'akoma mu. Ɛmfiri w'akoma mu. You are doing it to bless his life or her life. Ɛnyɛ sɛ Wo ne no retwe mpena nti anaa wo ne no wɔ awareɛ nhyehyɛeɛ nti na woreyɛ ama no. Ɛba no sɛ ɔkɔgyaa no a, ho Ma bɛkyere no no. mfiri w'akoma mu. Ma no mfiri w'akoma Me mu. kunu faa me wɔ senior high school, me wieɛ, mantwa me maths ɛne me science mannya no yie, ɛna ɔse mɛboa wo. Yo. Ɔmaa me saa kɔtwaa me pɛ me saa kɔɔ school biom. Okay. Me saa failii maths, ɔmaa me kɔtwerɛɛ Novdec. Yo. Yoo. Ansa na akyire deɛ ɔno na ɔhwɛ me sukuu a mese medi asukuu ɔno ara na ɛhwɛ me na na yɛboa baabi a obi ama me na no ase na ne nyinaa akyi no ɔse meboa sɛ wo wie na sɛ ɔbɛware me a fine sɛ wo nware me nso so a mɛtumi agya wo kwan deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ no mɛboa wɔ abrabɔ mu na wakɔ so when you are helping someone a Ma no yɛ saa sɛ woreboa no woa w'akoma mu. Na me mewie a mese memmoa anaasɛ mentumi ne wo nyɛ because makɔ school nti no makɔ hu wɔn a wɔn wɔ taste kyɛn wo anaasɛ me nnamfofoɔ bi wɔ hɔ ɔkɔ school a ɔnyini sɛ dɛɛ koraa na wakɔ follow friends na wasan akɔ akɔ gyae w'akyidie na sɛ ɛka no nyinaa yɛ eh, zero. Saa. Wo berɛ a wo brɛ yɛ kaa wode me tena mu kɔɔ sukuu wo ba ɛne mpentenkwa ne adeɛ nyinaa no na akɔ akɔyɛ sɛ woannya hwee amfiri mu. Enti wo boɔ bi a me me I above you. Yeah, Me wonim. foa wo deɛ no a woka no so. Wonim, ɛna ne nipa so san a, ebia ne obi kɔ out anaa nnamfo, one thing I look out to is that wo ne nipa san a, hwɛ sɛ, sɛ wo ne nipa no ntam ɛɛte a, ɛnyɛ wo. Okay. Number two, hwɛ sɛ wo ne nipa no ntam ɛɛte a, gya din papa Ɛwɔ ɛma akyire. nipa no na ɛkɔ. Yɛate. Wate aseɛ? Yɛate. Aha, nti yɛn nua no, ɔ ɔntake heart. Ɔnka Ɔntake a na n'akoma ɔnka ne nto ho ne bom. yam. Yeah. Biribiara bɛyɛ fine. Saa, na ɔnka ne ɔnka ne ho bom. Yɛda ase, Mesa Jeremiah Samson anaa Simpson ne ne din. Ma yɛnkɔ ahoma no so, 0260 196064, 0260 196064 anaa 0260 196065, 0260 196065 na yɛntumi mmɔ nkɔmmɔ. Afutuo kakra yɛ a wode bɛma yɛn nua bɛrima Samuel yɛ a ɛnɛ yɛne ne bɔ nkɔmmɔ. Broken heart, yee, ɛyɛ asɛm o. Ɔdɔ ma nipa gyimi kofori ɛna ɔbɔɔ ne nnwom. Ɛnyɛ ɔnoa. Ɔdɔ deɛ wotɔ mu a obi nti wase o, wotumi yɛ nneɛma bi asɛ wobɛka sɛ sɛbi ɛsɔ bi a wagyimi. 0260 196064 anaa 0260 196065. Wobɛtumi nso de wo deɛ aba. Mmaa no a mo nso yɛ a moyɛ saa no nso yɛ a monyae. Yee! Adeɛ wɔmpɛ no. Ɔsɛ megyegye no adi. Ɛnyɛ obiara na yɛgyegye no di o. Obi wɔ hɔ a, ɔbɛyɛ ho kɛkɛ na adi w'akyi. Ɛnnɛ, ebi wɔ hɔ a yɛse nyɛ ada a wobɛto boɔ atra ɛsoɔ no na mpafe bɛsi. Ɛnyɛ nnɛ no a ɔrekasa no ɛna ebi a ɛnyɛ nsunsuansoɔ wɔ so. Akyire bi no, ebia na deɛ bɛba no ɛnyɛ papa. Oh, monkafra. Wo a wofrɛ sɛse a kafra. Ayɛ asɛm o. Yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛnkɔ na yɛnhwɛ. Yɛnhwɛ sɛ yɛn nsa ɛbɛka ɔfrɛfoɔ no a 0260 196064 ɛna 0260 196065. Ebi a wobɛfrɛ biara no, line no bi akɔdi a yɛnkɔ yɛnkɔ na yɛnhwɛ sɛ yɛn nsa ɛbɛka wɔ yi a. Mepakyɛw, good afternoon. Yeah, hello. Hello, good afternoon. Din baabi akasa firi? Okay, mekasa firi Akyem Ofoase, Eastern Region. Okay. Hello. Pakyɛw, yɛtie o papa. Okay, mekasa firi Eastern Region, Akyem Ofoase. Yɛtie o. Ɛntie radio no anaasɛ ayi no, yɛntie o. Kasa fa phone nim. Ah, okay. Me nso no, me nso deɛ me nso mɛtumi atu me nua bɛrima no nso sɛ. Ah, okay. Dabi, dabi, apam. Yi ne firi mu ma me. Wada Roma aba na ɛntie radio no. Kasa fa phone nim, yɛbɛte wo nka 0260 196064 anaa 0260 196065 na biribia Call nkɔ has yie. been put on hold. Oh, Please so wait. sorry. Mpacho yɛ free hold why? Kɛ yɛ fa wo so. O de yakɔ akɔto hold. So sorry. 0260 196064 anaa 0260 196065. Hello, good afternoon. Sompa so nie yɛ tie o medɔfo. Hello. Hello. Pacho, good afternoon. Afternoon, madam. Udi ni baabi akasa firi? Ah, Pacho, yɛfrɛ me Drogo a mefrɛ firi Brekusu. Pacho, ma yɛntie o. Ah, o me deɛ kakra a mɛka kyerɛ me nua bɛrima no ne sɛ ɔnya abotrɛ. Ɔnyi biribiara mfiri ne tirim na ewiase deɛ edu baabi a saa na ɛteɛ. Ebi a ɔno nso nka bi a ɛfa baabi no ankɔ yi ama ɔno nso anka the same thing ana ɔno nso bɛtumi ayɛ nti deɛ me deɛ deɛ mɛsrɛ naa ne sɛ ɔmforget ɔbaa no na ɔnkeep ne sika na ɔmpɛ abrabɔ papa bi mfa mmɔ. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase sɛ wofrɛ yɛ 0260196065 anaa 0260196064. Ɛyɛ mmɔborɔ wɔ asɛm dwumadie akabere ne kakra bi na yɛasɔre nkonnwa so. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Ɔbaa pa, wo din, baabi akasa firi? Mepakyɛ yɛfrɛ me Halima, mekasa firi Aberekuma. Aberekuma, voice ɛdɛ dodo. Maame, ma yɛntie o. Mepakyɛw, me ebi ato me pɛn. Bɛrima no, ohia mpaebɔ. Okay. Ohia mpaebɔ, ohia afutuo, ohia sɛ obenya atitirifoɔ a wɔbɛbɛn no. Okay. Na wɔbɛtu no fo paa. Ɛnyɛ saa a, ɛdi ne nya kyɛ a, ɛbɛtumi aka n'adwene. Ɛbɛtumi aka n'adwene. Ae. Yɛbɛpɛ sɛ wo deɛ no, aha. Sɛ wɔ ne ho paa a, ɛbɛtumi aha no. Ɛbɛtumi aka n'adwene. Mema fam. Me, na meyɛ nipa a na menkasa, but ɛnnɛ mɛkasa. Meyɛ dede. Ɔyaw nti, ɔyaw afa m'adwene mu. Because of nea bɛrima de ayɛ me. Kuta nkwadaa nnan. Wonim biribi, Ɛne me ne me bɛrima dɔfo, no na ɛte o. ɛɛ, Yes. yɛbɛhyɛ da afrɛ wo. Ɛwɔ sɛ wo ne yɛ kyɛ wo deɛ no sane sɛ mmarima esu mmaa no bi nso so yɛ fɛ mu paa wate. Yɛbɛhyɛ da afrɛ wo. Mate. Yɛafa w'aba no wai. Mate. Yɛn nyinaa yɛretie Yɛda ase Sompa. papaapa Mate. yie sɛ eh, wofrɛ yɛ. Ɛyɛ asɛm o, nneɛma a ɛkɔ so wɔ asetena mu na woanhwɛ yie a eh, wobɛkɔ akɔyɛ nea yɛnyɛ. Hello, good afternoon. So sorry, wahoma no akate 0260 1960 64. Good afternoon. Good afternoon, ɛte sɛn? Pakyɛ Onyankopɔn kura me wɔ ha na wo nso ɛ? Ah, pakyɛ me nso bɔkɔɔ. Mo Pakyɛ mpa ntumi nso mo. ma yɛntie o. Wo frɛ firi he? Okay, okay, mekasa firi Eastern Region, Asen wɔ Fante. Pakyɛ yɛntie o. Okay, me nua ne sɛ, mesrɛ afotuo kakra me nso mɛtumi de ama me nua bɛma ne sɛ, sɛ nsɔhwɛ nto wo a, wonhu nyansa. Nti no, nti no biribi ni a, ɛsɛ wɔnya aboterɛ sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛnom aduro no. Bɛ nso ɔnyae na nka sɛ ɔkɔ asɔre a ɔnso ne Nyankopɔn yie no a, ɛyɛ dɛn ɛyɛ dɛn a, Nyankopɔn nso bɛma no ɔba foforɔ na ɔno nso na ɔne no atena. Na ɛsei mmaa no a wɔaba no deɛ, wɔn ɛ, wei no dodoɔ no 99% wɔn yɛ agwaa. Wɔn ayɛ yie a, wei no deɛ deɛ sɛ ɔbɛyɛ no, ɛni kwan sɛ wei no ɔyɛ. Nso no, sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ sɛ ɔbɛpɛ wei, ɔsɛn ne ho nso a, ɛno nso no, Sompa ɔma FM. afɔtwe wɔ kwan no. Ɛwɔ ɔsoro ahemman no mu. Nti ɛfo a sɛ bɛma no sɛ deɛ bɛbɛ biara no ɔmfa na sɛ yɛn nso yɛ Ma yɛnna yɛn nua barima no ase. Abusua, ahasɛnum na yɛde ne nyinaa besie. Ɛɛ, Same, hyɛ wo ho den. Nnipa bi woakɔhyia no wɔ abrabɔ mu a na ɛwɔ sɛ Nyankopɔn fa wo so boa no. Nti deɛ aba no, wobɛtumi atwe wo ho. Sɛ wontumi nso a, fɔgɛte na ɛne no ntoa abrabɔ so. Abusua, ahasɛnum na mmɔborɔ wɔ asɛm dwumadie yɛ a ɛnnɛ da yi, Secure Sanitary Pads, ɛno na ɛbɛtumi de wo atwa wo bosome no wɔ aberɛ a wo ho ngu nsuo ngu nkra nkekaawa biada ngu wo ho no, wɔn na ɛsɔ yasene. Kɔpɛ bi tɔ na ɛntumi mmoa wo. Saa nso na End Point Homeopathic Clinic, wɔnom nso boa yɛ mmarima no. Wɔso wɔ hɔ de ma mo awoɔ ho nsɛm, prostrate ho nsɛm, yɛ a yɛ kɛseɛ ne deɛ ɛkeka ho nyinaa no, ayaresa fie ne hɔ. Ɛɛ, saa nso na yɛka kyerɛ wo sɛ Hajia Local Foods, Hajia Special Local Foods nso, mesrɛ wo, dwumadie bi a wodi a woto nsa afrɛ ahɔhoɔ deɛ, ɛmpa ne ho nyɛ sɛ adwa w'adwo na wobɛka, wobɛto wo sika agu asa agye animguaseɛ. Hatcho Atomic Road Huada na wobɛhu no. Bɔ mmɔden afrɛ no 0246 359921. Saa nso na Lester Company Limited, wɔn nso so na ɛboa yɛn ama biribiara akɔ yie wɔ yɛn se ne ɛyɛ yɛn home ho nsɛm ho. Kɔpɛ bi tɔ na kɔpɛ bi tɔn na biribiara nso nkɔ yie. 0501 390338 Wei mu ne nnwumakuo yi a wɔnom adaworoma wɔboa yɛ ma moborɔ wɔ asɛm dwumadie no ɛnnɛ aberewa tia me tena dwa mu a yɛde ɛbɛso Maame Akosua Agoa Aboagye ɔba pa baabi a wɔ bia nso yɛbɛda ase ma me nante kwan sɛm ase apam dadaa ɛne Mister Simpson afei eh systematic press nso yɛda no ase Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena nso asɛm foforɔ ɛbɛba abɛda edwa nti no yɛmfa nsi ase nnom Professor Abotsi, wɔde For God and Country dwumadie no reba abɛtoa so de ama mo. Sompa FM.